Mateo asɛmpa ti miɛnsa. Nana no mono, Yohane suboni no ba bɛka asɛm Yudea asɛ so sɛ, Monsakira madwene na ɔsoro ahenni na bɛn. na oyi ne deɛ odiyifoɔ Yesaia kaa ne ho asɛm sɛ, Obi ne etua mu srɛ so sɛ monsiesie Awurade kwan, momma n'atempɔntene. Anso na Yohane ifura yoma nwi ntoma, ɛna nwoma abɔso ɔbɔ n'asen. Na n'aduane ne ntutummɛ ne wuram wowɔ. Ɛna Yerusalemfoɔ ne Yudeafoɔ nyinaa ne Yordan ho asase nyinaa sofoɔ firi kɔɔ ne nkyɛn. Na wɔkaa wɔn bɔne ma no bɔɔ wɔn asu Asubɔnten Yordan mu. Na ohunuu Farisifoɔ ne Sadukifoɔ no mu bebree sɛ ɔreba asubɔ no ho no, ɔsee wɔn sɛ, Nhuru ntiama. Hwan na wɔkyerɛ mo sɛ munnwane mfiri abufuo a ɛreba no ho? Ɛneɛ mo nso aba ɛfata adwensakra. Na monsusu nka ne mo mu sɛ yɛagya ne Abraham. Na meka makyerɛ mo sɛ Onyankopɔn betumi anyane mma afiri aboɔ yi mu ama Abraham. Nanso wɔde abonnua no ato nnua no nhine ho dada. Nti dua biara a ɛnso aba pa no, obetwa ato ogye mu. Me deɛ, mebɔ mo asu nsuo mu kɔ adwensakyerɛ mu. Na deɛ odi m'akyi reba no deɛ, ne ho yɛ dene sene me. Ne mpaboa mpo, mensɛ sɛ mekura. Ɔno na ɔbɛbɔ mo asu honhom kronkron ne ogya mu. Ɔno na ne nhusoɔ apa a wakuta ne nsam. Na ɔbɛpra aporɔyɛ hɔ fitaa. Na waboaboa n'awia no agu san so. Na ntɛtɛ no deɛ, wɔde ogya a enum da bɛhye. ɛna Yesu firi Galilea baa Yordan ho Yohane nkyɛn sɛ ɔmmɔ n'asu. Na ɔno de osii no kwan sɛ, Me momo ehia sɛ wobɔ m'asu no, na woreba me nkyɛn yi. na Yesu bua see ne sɛ, Seesei deɛ, ma ho kwan. Na saa na ɛsɛ sɛ yɛhyɛ tenenee nyinaa ma. ɛna ɔmaa no kwan. Na ɔbɔɔ Yesu asu wieeɛ no, ɛntɛm ara na ofiri nsuo no mu. Na hwɛ, ɔso bie maa no, na ohuu Nyankopɔn honhom sɛ esiane sɛ abubuo ba ne soɔ. Na hwɛ, ani bi firi soro kaa sɛ, Oyi ne me dɔba a ɔsɔ m'ani.